Genesis ti aduonumiensa. Na Sara di influencia oha aduonunson. Sara nkwamu mfienie. Na Sara wuo Kiriat Arba ene Hebron na ewo Kana asase so no. Na Abraham ba bejam Sara na osun no. Na Abraham sori firi namu no anim. Na one Het makoka saase. Me ye mo nkyɛn hoho ni manfrani. Mo ma me amusie bia wo mo nkyɛn. Na minsie mamu a oda manim yi. Na Het manu bua Abraham se no se. Owura tie yen. Yankopɔn pani bi ni wo ye mu. Ena da mu de wo pɛ no. Se wa mu no wo mu. Ye mu biara renka me wo ne da. Se nsie wa mu wo mu. Na Abraham sori gyinae. Na ɔbɔnimu ase ma asase no so nkrɔfoɔ. Het mano. Na ɔne wɔn kasa se. Se eye mo pese misie mamu yi manu firi mani so a. Muntie me na monsre Efron so haba mami. Na onfa Makpela bodan a eye ne de na ewo nafu ano no mami. Onye me na botene na onfa mami. Na minya asieye wo mo ha. Na Efron te Het manumu. Na Het ni Efron bua Abraham ma Het manote wo wɔn a wɔhyɛne ne kuropno mu no nyinaa anim sɛ. Dabi miwura tie me de afuo no mema wo na obodan a ɛwɔ mu no nso me de mema wo. Me mamma anim na me de ma wo yi sie wa mu. Na Abraham bɔ ne mu ase wɔ asase no so nkrɔfoɔ no anim. Na ɔkasa kyerɛ Efron ma asase no so nkrɔfoɔ no tee sɛ. Se wutie mi a me de afuo no tiri dwetɛ bɛma wo. Gye no me nsɛm na minsie mamu wɔ hɔ. Na Efron bua Abraham se no sɛ. Miwura tie. Ngetabena hanan asase ye dien wo me ne wo ntam. Wa mu ara na sie. Na Abraham tie Efron. Na Abraham kari dwetɛ a Efron bɔɔ din ma Het mate ye no ma no. Ngetabena ahanane a adwadefo die no. Na wɔde Efron afuo a ɛwɔ Makpela a ɛda mamrɛntenten so no. Afuo no ne ɔbodane a ɛwɔ mu no ne afuo no so nnua nyinaa. De ɛwɔ n'ahye nyinaa so. Hyɛ Abraham nsa wɔ Het ma no anim. Wɔn a wɔhyɛne ne kuropno mu no nyinaa anim. Na ɛno akyiri no, Abraham sie ne yere Sara wɔ Makpela afuo mu ɔbodan mu. Wɔ mamrɛntenten so. Ene Hebron a ɛwɔ Kana asase so no. Na Het ma de afuo no ne ɔbodane a ɛwɔ mu no hyɛ Abraham nsa sɛ amusie bia.